But wait man wa fufu plane so. Eba me mu ameye pa. Na ka wat na plane so wa fufu. Eba me mu ameye ni easy. Me nyansa on. Edi boa me pa. Me de me nyansa me toa na me dwen ase o. Mpese bia me yesi. Na be ye wonwa. E intuition. Enti se oginya me de nyame na de ama onya wunansa. Na ka je me se me mfa de we. Mami ma no obi mfa na ni se hu da. Eja mo no ba ko bi wom. Ono no e peni kakra. Be ko bia na o de duan ase before ansa na makoto no. The way I was so aduan no eni eja ya na nkwan pa na wa yesi so no. Nkwan pa. Eni aduan pa na ya otiti disa no. Aduan pa because say me nkwan no kra me ye woda de say mam to father say 10 no. Na anda na enhwie ngu. Na mi hu say ni na adoma chede no. Enya adoma chede we ebeyi. Sam so board ye so me to furu board ye no. Ekotena no top. Body hini na yesi no. Wuti me kwatena no. Me fro ekwatena so. What be? Ponzes Time Herbal Mixture. New herbal mixture. Give us glass cleaner. Adept SM Adum TV, ye wazoye.